Mesramina na brako. Mesramina na no enya wo ba bi ko. Na na bra watman. When I would chairman consensus so and the chairman consa wan kai papa ye. A caliber like Professor Chairman Ponsa. Huraso or the noko. Hey, oh ya, yo ya now tia enkosi hu. Otunfo Asantehene, ontimi nya no hanyene. So far as I remain the president of the Bono Regional House of Chiefs, Otunfo ontimi fa hanyene ma abra mementi ase. I am afraid he said. Na ni to ade hinu no. Entimi mmam. Marefo papa bi amohwe me free chichi ni menche. Adehye abusua amode mo ho abedom Nyansapo adehye abusua. Me mo nyina atena se mo akwa abadem be Nyansapo kasamfoni so Nyansapo na waje so de ama me se yesane no madwemba ekwan so. Me frɛ mo tibire kese me frɛ mo se mo ye danso amodanso mafo mu nyina. Tipa amoso adaye pa. Na mudi mutiri mo pon ne madwempa e de madaje eta Nyansapo achi. Otwedi ampon nyamadom na de obi ahia bia no omo ano ane nsanka ebere kakra akai ne finchempi mienu ne aduonu nan ye de kwa awie ene mosomfo massage akonya bie meji akonya sedi a ene munum se bibi ho a ya kekere ni Nyansapo ekwa so na hu behia se Nyansapo matena sedi ene animdifo betena se ni esane no badwemba ekwa so ene ntentem so a me guest no sedi enim no onipa amato nsa afre no na ya branza ne nsa aka no ne ne ebebo nkomo eye prof Ajman prof Minuya akwa bai hey prof no pom to say nyame adom ho ye na so e oh meso nyame adom me ho ye branza na me nsa aka oni sa say ya na adwuma no dɔɔso nti no anu no umfu dɔɔso a oye ni ye abusiafo empenfo na ebu bebi o se benia be paade bedi akokotoko no benye ba aboro enti na yatena si na yede bono be na ahya asidi na yese me kobono mem na yedi nkomo tiawa na asore so eye tiawa nanso nsem no mu pi a editie dika e wo se ne ese biebie niam bia ni so na nipa ehu e wa ha ene nsem bisa na ye bebre e na me ne prof aba de ma adwuma ye de no enko a na bia wunkura PhD enso utimi nya akonya na atena PhD anim na obisa ne nsembisa nti ende masanya akonya no me betutu bia ma no na ya kyera de e wo classroom nanu yenuanom domasefo wo man hema a wo ho na Appiah e be kan nsem bebre e de fa Fiapre a me gidi se akato na bo na obrempon kyem wanya abenya ne man hene abodin no ensem bebre e na okan ya ye baba ne ya ba behwe na ade ye nko anim enu achi no Dormaahene nansen ono so Occupie dwumadie bi ase ne yankasa me nana osagefo osi ade yo Ajman bedu a wotoso mienu a ono so aka nsem bia e wo se ye bie so na ye ginkyiremu e di free prof honom ye okwa atende oba atan ana de ogina ho no wona atentrudo no e wo no enti ye beko na ennensem mienu no yakakasi ani na ye di nkomo kakra bi prof ma mesa mo akwa bebiem yeah momunia prof answer na ye be sha se kra no asem we mabisa open okay nanso mpese me se bisa o otumfo osei tutu okay a wotoso mienu emprempren Asantehene owotumi se osi man hene ana oni se atumi no me do ase em say sa asem we de ya kan enti no ne meka ne titia ne se o man na ewo mu no obi oye overload se traditional states na ne oye overload a ohommoso otimbo man hene quite recently want to say Ochihina Abomahene. Very good. And I oko a northern regional. Yana our 20 paramount chiefs under him. He himself is not a paramount chief.
or 20 paramount chiefs or no one a creative one. Yabongura also was 16 paramount chiefs under him, or no one created those paramount chiefs. And a paramount chief, you can create a paramount chief. Okay. Yeah. And Dormaahene, for example, say an answer said Dawson, and include Dawson. Over to my creative as paramount chief, they will come under him. Oh, sir. Oh, yeah. That's a Osaji force ya dear yo, Ajimabedu. Dormaahene. Ono crowd to me, sir, Onunsu etimi bomb mine. Very good. Otherwise, near Dormaahene can. Sir, this is not the first time. I can't, and Asantehene ye king. No, I bomb mine. Asantehene ye king. Who ye mranini? Who ye lawyer? Your lawyer go. Who say high court judge? And I am my movie, yamsi. And this own him say, Semra Maquine. More too for a moment here. Neo yan so challenges are a privilege now. Sao Quanyano, our court. And no crash and cabin wajidini. So a CCB air coso or manum no majum and badu, nanajum and badu, matabri at the court. Why is he sitting down? Oh, he need to say, oh, 2 for watching a kujina, watching a kujinam. What differ? What was Anka a hero power? Menon Casana may. Gina Menon Casana may so. Na yen hwenim fonyino. Na yemra. Na yeba. Enu mu mamwa toso na ensembisa ba akomi enu bi wo mu a. Eno so mebisa na ye firi oni asore so. Eti arefo yenhwe osagefo ose ade yo Ajimabedu yewra Dormaahene yenhwe eye ne nsemode tu dwane bi. Otumfo ya mangene. Ontimi mo mangene. Enti Odomase hene. Fiapre hene. Yesrono. Otumfo Asantehene. Ontimi nyane mangene. So far as I remain the president of the Bono Regional House of Chiefs. Otumfo ontimi fa mangene ma abra mementi asie. Anya possible. Otasao. Kwato kura ka mada mabuso namkura bedam amabrofo baba bayi. Prof. Ensema wo hene di atu edwa eno no. Eti na wo ka se minim se wano si ansa na ye kore mfonyi na. Na me chere ne se itiamra se utumfo ye na Ajimabedu o se utumfo onye king e Ghana na oye paramount chief enti ontimi nkriti paramount chief ne argument no nye nne na wo kan waka chere e na me chere se oye lawyer ni nye lawyer nkrankra lawyer o wa bene law no ma koye high court judge a wodi asemache enti semra otumfo sa konya no semra ma no kwan a ne so ye nse utabri no de kogina emra no na nkokodifo a na ye na Ajimabedu wa hero papa de ewiase nyina anya Ghana ngwa asi nyina che se obi a wo no watabri otumfo ede na ko court ma wakodifo de na che se nka wiase nyina what I say ade na wonye sa ade na wonye sa se wurem fonyini a se de ode nsam otu dwa yi a mami ni kan se misa o ohene ankasa aye kase ken ohimpon bi wo Ghana ha eno so ya bisa bada nem so se yi won kakra mami ye wo himpon bi wo Ghana ha ye ne ohimpon a oye Ghana himpon eta kan sa simi we say there is a king in Ghana but there is no king of Ghana. Ghana for ye ohene a oye ohimpon wo Ghana na mum ye ni ohene a wono oda Ghana de a Asantehene Asantefo se oye yen Asantefo de kura o mon kasa oye king o you see mom yante ne mo bia se king no eye broni kasa broni maye no na king paramount chief divisional chief na eniha broni ne bae no se Britain form bedi yes no say omu system na ewo Britain no Scotland, Ireland, England ya kabom ena ye yiba ko a ono oye king the king of England
ye ba ye no ye hu the same system say Asanteman no so eye from for eno man kan bom eno man yi ba ko se oni wo manim ti se ne di ye de no ye king de a ene ye be frɛ we so king because the system no our build no it say ye de no eno wa frɛ ni king Asantehene kan so ye king on there also you two for or ye Asantehene very good Asantefo no kra no king no kra no entanka otumfo no ane ye ka eti we no ye broni na de ma no ena broni kro no ba be chiche wo pe yeso wadi nti no se wo ye paramount chief eti area ha wo no ye head chief broni na de sa titles no nyina e bae eti otumfo de on kan so ye king broni na de sa titles na ma no yeah, the himself or your tomb for. Oh, dear Miss Rono. So, can say there is a king in Ghana. Meno, there is a king now. Brittany, a hune system no, send the dear no, and dear pay. And no, this attack no amano, so ye king. Number on your king of Ghana. And your Ghana for a king, no, because Ghana no enye monarchical state to say Saudi Arabia nom ne sa ahemfo no ebuman no ye nyina ye dan president enu ntima otumfo ye to aba so okoto bi otuyi president na se kire ne se ode ono otumfo no ne hyebre ahye president ne nsam se ombu mane ema no na oyekina of Ghana, Senka or Massa. Only a metrono. You hear local government structure no crown. Assembly member, any unique committees, ye to about so to walk to be. No soon for Toma, a due me so assembly member. Not such anything. Oh, one man who can what I say. What I say, woe be dinanim. Ewo a buying impremprea buying to him, who be dinanim. Into a local government structure no kra no what I say or no otumfo no jetum say nimpasu aso ho no wo na wo boss MP no wo nimpasu aso wo na wo boss but also what I say the current democratic system no ye practice no so hune structure English dia obibia kwa besuye King Charles so sa na tie bibia ko besuye King Charles so enti sa structures na constitution no I establish ya di buman no nyina otumfo no dan sa structures no nyina ogitum area otumfo te sa assembly member wo ho na assembly member ne committee for wo mo hyemra otumfo ntimi nkase ne ye mo ahye no moboa so na me kiro no amanyosem munom yes womo na ye nyina ya jatum se ye womo nhwe ye ne maso maye including otumfo nti ontimi ntiam so na me kiro no Kumasi Metropolitan Authority we ko hia na be hyemra otumfo betuma kire na dwen afa ho na mo otumfo ntimi ntiam se mra we ya sha ebeboa man no mente ase che na obeche na adwe mo pa mo mfa mo pa obeyi ni nsa afiri mo pa obeyi ni nsa afiri ho owo mo bi o de be support mo sana system no operate everywhere all over the country yenhwe we o kan se bi media me yam hye me efise se de o sika ye no no onye lawyer keke osa eye otemuafo a adwuma na wa ya ache enye nne na Dormaahene be ye judge anase obesua mra nanso wo se onfa ho sempo se asem ne court na court butia mpo a ono Dormaahene bebu so e pa enfa ne nkonkoto afiase prof as judge anase obi oye nimni otemuafo nimra na otumi eka asem a enyampo nkokoto mpo na wo ka ne sei no and the American say ya hemfo no e wo Ghana no sometimes bitim ke kan sembinom e de bontenani
What I say, ehuna. Kyerɛ sɛ ɔmo yɛ kɛseɛ. Yɛntrani what I say. In reality no. Intimi mmam. Ɔhene bi tim ka sɛ me kram krom, mo tware wasuo. Asimasi simi krom bio. Sɛ bɛke ka saa nsɛm no. Na betimi yɛ. Mmara no nso nkyɛ constitution no. Mahu ɔhene bi kura wɔtima ka sɛ obi awu wɔ ne krom no ɔmma kwan ma yɛnsie no. Yɛtabiri ɔhene no kɔ court no ɔde nkoto sɛ ne nya ne ka saa asɛm no. Ada na nka wanya ntum so ɔne kan yɛ. Temra no bi so kyɛ mra. Mra bi so kyɛ mra bi. Enti sometimes yentrani ene yebo. Yes, e beti aka say na Dormaahene baabi anu ogina no kra no en influence enyansunsanso wo sansem anu oken. Enti no yentrani ahemfo no tabo. Enti eno de eye nsem bi no ma ya ahemfo no ka. So constitutionally no nya dwuma sa. Ye nkodumase. Na ye nkore edumase man hema so na ye nye ne nsori. Utimi se maame ne de yawo na kasa. Edu ba bi kura se suppose na wo sunso a. Nim se na o supa na de ehwe mfonyi no na ye mra na afi ye nwura no nsum na mintutu na kakra. Ye nyina busua panyini kan asam no ye nim se eye Fiapre eye yemma na antepim epra asase pa sane na obi bwa heka ye no doma ebesena kono na Odomase number 1 etiase enti da bia no mitimu se akonya mitisu nya akonya ketewa eye akonya kase sanse na nanoma ba na nanom ko ena ne edu me na ya danse fuduo the second enti na nanoma yebi esese yeso ye de yetoa so na yemma baabi ntena fine enka wanyini wo kwa na nanum bebre ne turofo say Odomase number 1 na fa ni die ni obuo bre wajanom wantie yakoda sore ya odiante bi asase ekoma asanteman sabio mama ya yemisa ye ho se kuma se kwai na turi di asanteman asase abra broman ebi sida enti na da bisumu ni mu na mesrame na nanta pipusa mesrame na na preko mesrame na nanu enya wo ba bi ko na na abra boatema wona wudi chama consensus so ena chama consa wan kai papa ye wasidanie nana sa samandu wo mane a media men ka bebre bible say areto wo nyame nsem na de onu nyame pe na oye na nanu wo mo mu so na mo nkasa yemma ye na nanu mfo wo se mo adwe e mo bi fanwe mesre Odomase mani nyina koye mo tesena anim na yankai na yenim se dakoro Odomase be fa ne ntuma pa afira yeye yetlo ene Fiapre adehye e baaye omo baaye no omo di yeye nyina ni di esi wo sampa na me se dabi me biasi ani ha me baati ya na echi enti abrobatia mo kama se nyina ankyere me na menyojo ano na sabe me ne nananom nyina aka yeti esemu esra wo se munya abotere ye mpese ye da no nsia enti mo kama koma ntomo yem anamo bebre ne yeturu asemu ehu so enya sa akyena no nipa no odi ade ne besesaw medamas Professor wore oman hima yinsumfo nyine ya yekohwe ya said na me kana odim say yawdie supo ahini no opa che say Fiapre hene obrempon chem aboaje anase say amponsa ye ya na me ye fina na fa cheme obrempon chem amponsa ese oya ye obi a broni beka say ungrateful obi a ya de ma na nani nso isan say ye de ade ye ne ane asase ne ye de ache wo se ye ba tena so
ne nempo no se wo free se ade na ade a chew no wani nye ho na so de be mu bi anka be hu papa o papa ade na ade che me ne me so mpese me de che na no na mpese me bisa se wo de ade cha na se me so no ade na ade che me bia aduru bia bi me so me pese bi kura me jem ye mfa se obrempon chema boaje pese odi Fiapre asase no ono so de che ampa se mo de che na jese no me sa ko hu de ode che me na anza Nana hima Odomase hima nana okasa no ne oka ye ne se ne ba ne chema mponsa ne ba ayi ne bonu yaye no yiyawdi ne odi ewo nakomam medie ne nka meka ne se senka oba atu anamo bi kra na se wo mpa nka ye mmoni dede mane mma abonten nka ofro ba no ekokokoam ka se ana o de asem no kire obi se me bani asimasi de oba ne fere no very good ni oba ne fere mu misa se de mbone ne mem de aye no a otu anamo we wan kan kire me de mbone ne mem de aye no so hono ebia nano asem explanation na ode be ma no kra wo beti ase se ebia anamo a wutu no uditu na che se nka montem no atena ho asomdwem so na emetro no but they were carry asem no high no me for me it's too high oba de nka ye obone nka wo no mpa ne ho ntoma na nampodu ne bo ne nyom oso obi abanye enti no kwa so oba ye bone a mpa ne ho ntoma obadwam anamboa na ni nyina chi no me mfa so bo no mmo ohema no kese se na se mo kan no o de Fiaprefo no binom ene ba ne ho sano yes nevin Fiaprefo no binom ene ba ne ho be ka asem no ya enti Fiaprefo no mde so bo ebom mo hene open independence nya professor ene start yo ni odi na konwa no o start 2014 obone bono House of Peace no yamfi no so ani ametro no ena nana chema mponsen ono so baya ono so beto aso yamfi no a otumfo se bra na meboa mepija wo enti ka mo Fiaprefo no busua na mo wo hon se obi wo hon se yeso obi nkuna kokobre kwa obi to anamo bi na nka onte ase kra nko bi san se na anamo na wutu no advantage e wom ne sen disadvantage e wom ne sen no the advantages no ne disadvantages no agunsani ani na wa hwe ne betim akare bi so ahunu ya metro no you see but man ya ne sa ena mo so amasem ediko ye na Odomase hema ho ena ne mo koka kire no se ono ositi ase fa ena o responde anamwa enti so bo no de bo Fiaprefo no na se oyewra amponsa ewo bibi ya wonhwe na tran konwane yi mo hona a problem no asem no free na akoka na ya wonso obi kodi ho tro ne adu omi nyeye no eno no obeka ne ya manipa no twi ye ka ne se nkaku ho so ahunu ya misro no wa mana ye ayi akase sana tie mo Fiaprefo na nka ye mo sede se moko na chema mponsa onam ko bisa no se na manhini because according to them manhene no onya eye bepe according to Fiaprefo clip bi amehwe na mum omfamfa kwampa so what is the kwampa na ye se ahana otumfo ho na aye Asantehene mu no ene wo mani nye ho na ni a enye ho ne sen sawred de mahema yi kan ya wo se wo mu se kumase Asante obi afa Asante asase ede
aba bono ha. Very good. Eno ne me kiro say. Nka wo ba no. Ye na hemo wo ba no. Oye professor nimdie ni kese. Na friend no danim na ka chen say. Na o come Asantehene abo Manhene. What is the meaning of it? Fancy winning to flow ban. Yes, Obisan say, what is the meaning of it? Right? Is it allegiance or alliance? But so ti. Yo amanaman bi oha. Wo no mo sante ekon de wo mo ebe kan sante man no ho. After Sagrenti War 1874, they asserted their independence. Even Binom asserted or more independent before the Sagrenti War. So I mention. And Binom so after the Sagrenti War. And Asanteno Britain for a year in Kojo to by the Yasantua or Ibinum so tete or on the Northern Territory, the book the Gumba Gunja nomniade. Ubia Kotrani baby. So eneno and the car Asanteno Kakrabia. Eye metropolitan Asante region be de be jetu mu se ye de ya kantam ya no mabosom ye nananom bi atwitwa beti twene bo akoduanom e de akekere saa Asanteman nti Asanteman we de ye mfrim da otiase ne be betena mu an ba tena mu to date na wo a wo je independence no ne wo pese oba no wan kwanti wo na wo ba abekan ku ho enti alliance ana conquest ana allegiance. We have to define two terms, no, alliance or allegiance. Odo ho be dom no. Very good. Ana o de ho man. Odo ho man no. Mo what I say. Enti kamu mi sa mo ba no say wo ye nimdie ni. So obekọ Asante akọje ofa ahudi a enye ya na mom hwehwem na hu se ode ohun ekọbọ no abamfo ana se ode ohun nyina ekọma no so what prevent them from asking the professor this question? Prof, the woken the me kakra me kura minim eye tachi Manhene me kai se eye se Asantehene bi ene ma na Manhene dibre no se oje Manhene no ode ma no enso ne se won som sante ode ne ho Dormaahene no enye otumfo na bo ne Manhene brekum nye otumfo tachi anye otumfo a friend is saying Wanchi enye otumfo ena drobo enye otumfo colonial administration no and establish divisions, head chiefs. Asante gunu guwie ya na obedi Asante so no ochechecheche Asante manum oduru how the wo ma recognize so your head chief of this area. Okay. Enti the Drobo was recognized as Dormaahene area in 1898. Dormaah 1900. Brekum 1900. Techman the same thing. Any wenchinom. So the metron. But one more after there's Asante Confederacy too. 1936 econo. And I am for binum to say Suma. I know the Asantehene recommend them colonial administration no say away money full independence. Because ya chicha no Suma no koshe Kumasi division no. So says administration no na ya or recognizes Asantehene say on the Kumasi hene or head chief of Kumasi traditional area. And atena hwa abisi sabri sa ne manema no bi no ye enti ye wa hemfo binum wo ha after 1936 the committee of privileges no and Asantehene recommended on to colonial administration no the chief commissioner of Asante not Kumasi ha say money independence na ono so enyem ne Manhene so ahunu ebine ne yamakan Suma ene kwatwoma eka ho ena bechim any dua nkwanta ono so through ne recommendation ena odema no
But as you rightly put it, no, Suma, Otumfuo na recommend wa, now can Asante Confederacy no. Say ekoba say wo se wo mabio no. Say wa kotena ba bi. Enyo enyenhye. Eti nka ne ese wonom nananom Domase nananom atrankunwa. Bebisa beba chaman ponsan se o ye krachi ni professor de o tebrofo chene yen. Enti allegiance ene alliance na wo koya na wahu ne metro no anka oba tan wo ka wi a afuturu ewo mu no so de amman o de so se allegiance de a ana alliance de a ene madanse de bi krata bi emra ho se be ya dankwa ma bi se wuni ho na se ohene obeba no otwene ho afirimu a eno so enkoye asemfoforo so na metro because Soviet Union na ewo hui na eye federation a loose form of federation actually ba say federal states no ka so ye kotran ye ba bi no se binum bebre efrifrim e kotran be ba bi anamboa enti saa na system no te dia na mo ma pa hu ne e wo saa de no mi fi se eno be ye better chance mo be start aka ne mo kan na mo ayese mo ankasa no mo ntimo ho ase na mo twam ho adapa no no emwa. Okay. Prof, ye besi form na mami misa na ye nhwe. Mese bisa wo. Na wayi me anu tiawa na yakọ. Prof we, una mese wo de phone yi che me. Abraso. Enam se phone no, wo de ache me. Enti me so me pese me game kura na me de ma obi a. Je se me ba wo ho. Ebe bo prof amane ansa. Wo ba ne me na ade na che me de. Enso me de mu obi. Wo se chenchenchira ncha yi wo se. Se obaba eja ho beka yen se papa phone na ade ma me no me de me so me de ma madam fu. Mo oya de pa. Se me ba no nam de ade chew. Na wo de koche nipa bi ne mempe na se ma. Ebeyem ya. Ebeyem ya. Me pe word na ade she wo de mempe na se. Ye memme eja no mempe na se mo a. Even though me de achew de bo san se nipa kro no mempe na se minti no. Se wo so de koche na ebeyem ya. This is what is happening. Oh, ahemfo binuma ye started Bono Champion Federation. So ye nkwa Asante bio, Asante asisie wo ho, betietie fa ahodie so. Na Domase number 1 edimu tintimai pa. Doma dimu tintimai. Suma dimu tintimai. So no. A friend saying Techmai edimu tintimai, Drobo edimu tintimai. Very be say no ye nkwa Asante bio, and therefore no yen establish Bono identity, Pan-Bonoism, or Pan-Bono movement. To say Pan-African movement. The boy nom starting or bruchly say Africans yen ken humum nom near the idea abrofu CC nom near any namua independence African countries. Or call Arab your friend your free be Pan-Arabism. Ideology, philosophy be Arab speaking countries no yenke humum na yemwabo ye na manfo enhu say yen Arabic for yen ye koi yeni what I say your pan-Germanism, your pan-Germanic states, and also started Europe war countries now are not traditional states now never Europe or no more eka Germany no mo yesu yenke humum so no sane mano enti near a shas ye wo bono no a pan-Bonoism and as a pan-Bono movement. Yeah, if we say ye bono for yen ken humum na amanfo be hu say ye bono for ye ne ye koi na ye nya Asantefo sana ade no e shas ye. Okay, nti me ba no de a na wonti me va nkoma obi a me nyene ho sa. Me nyene ho sa. Enti ye bono for yen ken humum na ye nye baako. Na ye nya Asantefo yen asset ye identity ye bono identity so no na Bono Champion Federation no e hye ase no
na omo trumpet but ekoba so okay yetima tie ho afiri asante ho geographically ya create region no ma dom no dodo no ahemfo na start saa de no na ade abe pɛ ne sɛ yɛbɛ tie ho afiri asante region ho ya tie ho afiri ho ne ya nya bono ahafo regional house of chiefs dia ene na kyɛ sɛ ya achieve aim nti obia enkotra ne baabi so na me kyerɛ no ena ne ye na Dormaahene yi no sa pan-bonoism ana pan-bono movement no eno na opeso o rekindle o sanko faba wo hu ne me kyerɛ no but onhu ne ye for me onhu ne ye wo hu ne me kyerɛ no onhu ne ye he thinks say Asantehene ahemfo binom wo bono ahafo ana bono region no mu a wo mo ba Asanteman council enti Asantehene spread ne neo-colonial tentacles no o region num a eno etoate pan-bono movement na opese odeba no ne ye odie nyina no so no enu nti utie ne kasa na bono saa de no na opreach. It is not bad so be tikuo bi aye pan-bonoism na mom kwan na onam so no mani aim no ne botai no on achieve otia say kwan no etro kire say on say nipa bi opeso ka bono nipa dodo eboma you don't have to talk too much abotre akrokro kakra na say clandestine and covert operation nka oye ne covertly form even one ma wo mo join Asanteman council no you go to them quietly say nananom mo kwa Asanteman council no mo kono mo constitution ne sen die ne mo nya firi ho e de aba abeboa yen nanka ye nyina ye bonofo se bon be ye bonofo yi be ye meeting ho ase beba ye bonofo mo kwa mo mfo mo bono caucus bi e wa Asanteman council num within that council se niam bi koso wo council num a ebe kotia ye bono no a mo nsori ntia mpacho so wate ase mo nsori ntia enti you nka obenya cohort binom within Asanteman council no bebe champion wo na Dormaahene of course secretly e wo ho obi ahu but say one man no but say the way you are talking no wahemfo no kra wadwen bi say na minya secret bi wa Asanteman hu akra na mko ka kire Dormaahene wa ha obetem tu da kro wa ha okasa na ma no apa na wakopa montoma nti menka na ahemfo no a beso be wo bono no abe ma Asante no the way o kasa no ebinom be ye suspicious say na Dormaahene nti sem ko kasa bi kire no a wan ha wako expose mba bi o so hu na me so enti saa suban no nti no I am afraid say na nitu ade hinu no enti me mam ma me misa we ni sorry na no ahaya na yekenkan ekun ya na wato anan mo nse do sha se mfinsi aduni a wako asebe ya nka Fiapre man ebede wo mo ho na wo motimi anya saa abodin no so ne bayi a oye ena no eti saa ntokwa no onte men ma wo me ma na me wo mo no mia me ma no mu no ye wo nipa wo manya baabi agina ko mbetimi afsode onya baabi nyina aye ni mu na wo de na agina yi nyanso wo mo moa no wako a no ani nuanom o mu mfie no enei me kramom ene o se me ba no suku no opeso okono wo de be kosuapon no wo akohwe no enti me kra no me ba no kosu kire no o se bra adai unuanom nyame adaroma wo manya baabi agina enti kakra me de be so ase na so be kosuapon no de enya de ye haw kra enti bra afi me kra ba yi koso no mu a ena afi ne makohu se me ba no mum pese okosuapon ama me kra ba mum na eboa no ti dada
enate wo no wa ante se ne mane mu no omo nya omadwen se sa ne ba we no de ombeboa no menim se watemasi ya mate ne awo kana se na ne mmeka ne se ebia se letters a ye de call regional house of chiefs se Odomase kutiam okutiam bi tire se wonnim se wo ba na ebre very good enti na onim eno ontimi nka se na onim ena nia nananom Odomasefo eken no se saa na ye mutrim po se ye nana chema mponsa a oye mo ba wa momo amane enti na eha mo a se musu no no de a ene nka ne kwanse mukotiam nka se ba betietiam no mo twem ho na mo mma mo ba no hu se nia ope no mo ni nye ho na mom ekoba se ye kosi nkonwa na yakotiam se yemfa ma no ana yakoboko adu bi a eche se ne kwanse ye de ma no no mo tinkonwa se yenum bi so nka ma ba baka no benu benkotiam na wo papa no wo tachiri na batiam awie no na wa frɛ wo ba na ka chense wahu wo sedem one for respect amano won say okwe bakotiam na ono wa pa ne papa cho so papa we de ne ade de dimanim wo de me jo na niema enkonkan emame ba ekoba say ye frɛ nana chema mponsa e wo sa hindering court no obekọ no papa te ho papa na nkasa timbi ano kura be ne nwanwa na mpapa so se yemfa ma wo nti eno akiri no de na obetuma aka bi o nso ohune papa no kura na obehwe o style bi ohun ya mechiro no enti ne mechiro ne se ne nananom Odomasefo eken se na ye betrim pode a ene na ne kwanse nka bekotiam bi nka no ne be mabasem no ayede yankotiam bi ohun ya mechiro se mantiam bi de a yankotiam bi ntinka ne ye hwese ye ba no asem no nko de beba betu yanim obeba betu yanim ohun ya mechiro no wanye santi bia meba no waye niamo ho na nka masem na ye de ba bia mbe ko bia masem na de na so de ye ekoi wo se mitimbi yemfa ma wo afi de obi boa me nso anu nso boi sana te obi be boa no on se tse na am kan o nipa wani nye ne ho na wo ba ne me wo mpene na afi de wo kura be boa me a wo se wo nso mpene na se bia ku se bia ko me ma me no we wo ba ha be ka se ase wo ba ne wo mpene ye wo pese wo ba ka me bia me kan se we nka here press conference what I say here press conference bi nka we kra no nka abrechi ntokwa ejai na soro ne boko abesi form so no na press conference ya esu na wa yese chesem tem se ye no na uguso a ode beto ono ba no ntem eno no enya de a ebeboa ohun ya mecho we prof na mdi eba wi no o se so o se asante ni emfa na saase nkoma bono ni na ode na saase akoma na se koba se enya de se ode asase no ekoma Asantehene nso eno so ahwehwe ho bisa eno so wahwehwe ho ahunu because ye we evidence e kire se ebinum be ka asanteman no ho be free asanteman no ma be ko no be be nsase ayeden eko eno kire se ode ne ho be don asanteman no eno nkire se ode na sase aba enti nka ma ye nhwehwemu ahu se saa han na oba no ode na sase no ba na se omfa na sase oma wahu de metro no because one ma wo be join Asante Confederation 1936 no nyina be free mkoye no obia de na saase ko na saase otumfo anka se eyem de me gya free unsam
Wo hu me so no. Enti kan hwehwe mu bi nkoso sa. Na nka nananom masem no ayede. Enti me de afutuo na emetu no se. Yeti region num. Ade boni bi si ho a. Asantefo ensofa. Ye bonofo no a. Ye ne be brekese pa. Enti asem bi wo hote sa. Nka ye nya abotre e wo ho. Na ni nyina no ne yemisua frim no se wo hu se nipa bi ho ye wo hia. Se means nka no kra. Se wo fa nwansa ho abufu abreku. Wo hu ahisem no edi wanim kan too much. This what is going to happen. Oh. Sanity. Enti onzo kan nana himwe okase no kan bono. Maybe me de bonoism no ana pan bonoism no a mo preach no. Enya de boni bi ye keken ho abom for development a obi a tim kan ho bom. Enya de boni bi. But the approach no the approach no na monhwe ni ye. And besides no what who say country bia ni ho na ye wo betimi a develop in isolation. Onko akontekro wo betuma develop. America kra na we superpowers no kra no eto da un say yen poor countries yi dan ye wo kwan bi so because ye resources be hia ye koko be hia koko ye say be no be price no de na nso yamfa maba be ho be papa be e kwan bi so no nti amanaman na wo wiase no obi adan ne yonko nti yamfa say bono no eye country bono east eye country yemi say ho say ye pe development ye development partners no anyone anyhefo oh na me no ye development partners no anyhefo okosuya ho no ye regional capital you see say Asantefo inject capital on businesses ho magazine ho most of these spare parts businesses are bie nyina no se enye santini kura na bia businessman na auto spare parts no or one agent a wo kumase ha on no e ma ne niam edidwabom so no sa na stores akese ya bie no kumase ho nom ne other places no so be business partners e wo ha enti ne esen kanana no bisan say ye pe development bono no e region enti regions na e wo Ghana no region ben e na ye development partner so no ye analyzing this the answer will be Asante region because yankofo am ye business na omne Asantefo ya enti se Asante region ene ye development partner there ene ye say ye toto abo akọ ha e say ye ahweyi cause ehwo ye ahwehwe dan very good yenye ahweyi say be ya yadehie ene Asante adehie be didwai bentam enkosei so because ne ye kekan yina ye kekan am development enti nkane kwan say nananom kone se ne abe kono no before God and man what dem me no enti na chese de omanhema ene omanhene me kire dominance manhema ene doma manhene wo mo eka ye na ni nyina efa Fiapre ho no ena ye de abeto efoma ya chechemi na me de se de me kan ne saa ena me gina so ameka sabe oyo obatan na ofie na wo be pe bibi na se wa nyampo ama no na nka ye watamfo ene de ma no na ya de ye beboa wo ba no de a wo frɛ wo ba no na nka no ba na tena se ade na ode ma no minchi nemum ya hweyie afutu a okra ede ma ne ma no binu na akura nso de ma ne ma ne binu no ya hweyie esanse unim sei ade na ode ma wo no nipa na odo ho kodom no sei ni enti muani na ho eya futuo na obatan o frɛ wo ba no kokoam na wo de ma no enti wo ba no kɔ wo tamfo no akɔgye saa de ni nyina nani da ho sei ɛna ɔde kɔ nemum wo ba bontene na ubeye ni sei dia na sɛ wo kyerɛ bibi ɛma bibi sa adwenbɔne ni wo tamfo no tim kra wo
ma adwembɔne akɔma atamfo ne ti ade na opɛ so de ma wo ba no anaasɛ wɔyɛ ɔbaatan a wo de wo mpɛ wo ba bi enkoso wopɛ bi yie yo na bi nso yie yo de wo mpɛ eti mɛsɛ nananom mu nyinaa kɔba nyinaa mu nyinaa mo yɛ ahemfa mo ɔmamu a obi ade ani die ne buo de ma mo ɛyɛ mo mu pie na mo kasa a mo ma mo kasa no enye de na nya akɔno na nkyirima enne asɔden na ba bebre no mu nyinaa mo yɛ romoda yɛ hwɛ mo so na yɛ de asua bibi aha ɛyɛ nyansapɔ kasa mfonyini so yɛ ka bibi no mo adaroma anko yi am mfa nkyɛ enye bo apayo sɛ betena ha sɛ yɛbenwunu obi bidi ɛne abusuapani owusu aduomi yɛ ma mu nyinaa mo ɛne hwɛ ayɛ ano agye ahene sɛbe ka ya twɛ ne mu nyame nai ebu afa so enye de ya twɛ ne mu twɛ nyame sɛ bedi akone bɛkwen bodi atwɛdeɛ na sɛ kofi nro ne yɛ aben ntima nyina ne mu ampata na wo yade ya